Mekyia wo anɔpa yi. Okay, 101.7 ni. Honorable Dr. Stephen Amoah ɛyɛ MP for Nhyiaeɛ so, former Deputy Minister for Finance, former Deputy Minister for Trade. Yɛne no ntwetwe nkɔmmɔ. Ɛɛ, me wura me mɔkye. Good morning. Eh, yɛbɔ mmɔden sɛ yɛn nsa bɛka eh, yɛwura sika ne ɛna di nkɔmmɔ. Wei deɛ a ɔde aba. Good morning. Na mpɔm te sɛn? Nyankopɔn adom o, me nua, na wo nso ɛ? Bɔkɔɔ paa. Ɛɛ, nansa ne nɛ ɛna mobɛyɛɛ delegates conference na wokɔɔ bi na wohu nhyehyɛeɛ ne nneɛma a ɛpie hɔ no sɛn? Kwame mpakyɛw ampa. Na aha mete wo nka na mese nneɛma kɔɔ sɛe wo fam. Oh, okay. Deɛ edi nkan, yɛbɛda Nyankopɔn ase sɛ ɔmaa yɛnyaa very peaceful uh, delegate conference. Na ɛtɔ da a Ghana ha eh, sɛ political parties bi yɛ nneɛma bi sɛ nipa dodoɔ no wɔama no gye ne yie a yɛ ana ebi a nneɛma basabasa bi etumi si kakra. Based on the fact that we had very a very peaceful elections a Nyame kura obiara nkom, wɔn tutu kwan baayɛ efiri akyirikyirikyiri bɛduru Nkran abɔnten so ha a wɔn kɔɔ baaka bɔne anto obiara na kyerɛ sɛ Nyankopɔn dom yɛn na ne nsa wɔ mu. Nti Kwame, yɛde n'aseɛ kɛseɛ bɛma Nyankopɔn na yɛakyea wɔn a wɔtumi baeɛ nso ada wɔn ase, nsɛntwerɛfoɔ a wɔbaeɛ, wɔn a wɔfifiri eh, mansin mansin asɛ regions no 16 no nyinaa no ne mpanyinfoɔ ne organisers a wɔdi dwumadie no. Mefiri sɛ ɛyɛ sɛ yɛ kama. Ɛno deɛ mehu no saa paa. Na na nneɛma kakra bi so tu kyima a, megye sɛ sɛ yɛpɛ nkabɔmu apɛ sɛ yɛbɛtu anammɔn papa bi apɛ sɛ yɛbɛgye tumi afiri NDC nsam 2028 a, mɛsrɛ sɛ ɛndeɛ yɛnsakra mu kakra, yɛrekɔ yɛn anim no, sɛnea ɛbɛyɛ a yɛnkɔyɛ na ɛnkɔyɛ sɛ sɛbe mabɔ ahwe hɔ atia wo tiri so awie, mensu, na mmom eh, fa biribi ato hɔ anim anim a ne yɛnkɔ yɛn anim. Ɛno deɛ mefeel sɛ yɛnhwɛ ne yie kakra, sɛ ewiase ɔho obi tumi ware ɔbarima na ɔne no te mfeɛ 10 no nyinaa wɔn nyɛ awareɛ, nso anadwo bi ɔbaa no hyɛ nika. Mefeel sɛ ɔsɛ yɛhwɛ saa nneɛma no yie. Yɛtumi yɛ no deɛ a, ɛne NPP 2028 no ɛbɛyɛ easy. Sɛ yɛanyɛ deɛ a, ɛkɔn no ɛbɛyɛ den. Menka sɛ ɛnyɛ yie koraa because me deɛ meyɛ very positive minded person sɛ NDC ntumi nyɛ biribi kɛseɛ bi a, ɛwɔ sɛ NPP tumi tu wɔ mu. Na ɛbɛyɛ yie a, ɛwɔ sɛ yɛhyehyɛ yɛn nneɛma yie. Mfii sɛ conference nneɛma bi wɔ hɔ a ɛntwa yie a, ɛwɔ sɛ ne deɛ yɛn nyinaa gye tom na yɛhwɛ akyire kwan. Mm. Pastor ɔte me nka. Mete wo nka paa. Na ma me musa adeɛ baako biom. Ɛɛ yɛse nnipa no bi complaini sɛ aspirants no bi wɔ hɔ a yɛma wɔn kwan sɛ wɔn. Mame, mente wo kasa no yie o. Ah, Kasa kasa yɛse kakra. na nnipa bi complaini sɛ aspirant no bi wɔ hɔ a yɛma wɔn kwan sɛ wɔn mmɛfa inner perimeter hɔ. Ebi wɔ hɔ a yɛama wɔn kwan. But nkyerɛmu no so aba sɛ obi te sɛ Dr. Mahmood Bawumia sei, wohu sɛ ɔyɛ former eh, vice president ɛna ɔsan yɛ former eh, candidate of the party a 2024 wɔde no kɔɔɛ nti ɔno no deɛ ne position no ɛyɛ different ayɛ sɛ bi a Nana Dankwa Akufo-Addo aba na mampanin eh, eh, John Agyekum Kufuor aba wotumi nfa no toto obi aba meanwhile no so koraa no sɛ sɛ yɛmmie nomination a yɛka sɛ obi anyɛ campaign nti ɔbaayɛ no in his capacity as former vice president na his capacity as obi a mode no kɔɔ 2024 nti na nka nyɛ bɔne saa adeɛ wei wogye ne sɛn? Yoo Kwame, deɛ edi nkan, eh, me feel sɛ activities no bi wɔ hɔ a, ɛnokorɛ nie, eh, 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 nteaseɛ kakra wɔ mu, na mmom yɛn mmorosoɔ ne nneɛma bi a wɔn yɛɛ no ɛma nnipa bebree nso dwen sɛ yɛhyɛ da organize adeɛ wei sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛma eh, candidate bi sɛbe ya stage manage the whole thing ama a favour no than obi. Kwame, deɛ edi nkan, stadium, wakɔ stadium bebree, wahwɛ bɔɔl bebree wɔ TV so. Na nokorɛ, nnipa a wɔkɔto aba no, a ɛsɛ wɔkɔto motion, wɔkɔ paase no, Ɛwɔ sɛ constituency biara nipa 17. Region biara nipa 17 ɛne national. Yɛwɔ constituencies mmaako mmaako 276, 276. Mesrɛ me fom a, momfa nkyɛ me. Wo multiply by nipa 17 na sɛ mentii amadwen mu no, ɛyɛ bɛɛ 4,060, 4,692, about 4,692. Sɛ mefom a, momfa nkyɛ me. Ɛna region so yɛwɔ mmaako mmaako 16. Ɛno so sɛbe wo multiply by nnipa 17 a, ɛno so yɛ about 290 something. Woka wei bɔ mu a, ɛyɛ less than 5,000. Ɛna wɔ sɛ na wɔn to aba no, wɔn yɛ aye anaa nay no wɔn yɛ. Kwame, wopa stadium hɔ sɛ mu TV twan a, kɔhwɛ siesie a nnipa na egu hɔ, they more than 10,000, far more than 10,000. Sɛ yɛn nyinaa nyɛ nkwara na yɛba abɛto aba strictly no, ɛwɔ sɛ yɛma wɔn a bɛto aba no na ɛba hɔ saa na wɔn kaeɛ. Afei kɔ wie akyire no, yɛaba kwan ama nkurɔfoɔ ahodoɔ bebree a wotumi sɛ obi na organize wɔn sɛ wɔn bɛgu hɔ na sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn bɛteatea mu ayɛ dede ama nkurɔfoɔ adwene sɛ ebi a candidate wei A anaa B anaa C deɛ, ɔno na nipa no rebɔ gye ne so. Sɛbi Kwame, ewiase yɛ toɔ no ɔho. Wo maame awu na ase wada a, sɛneɛ sɛbi kɔm de wa anaasɛ ofie ne funu bɛbɔn hɔ. Saa nneɛma no ɛntwa yi. Menka sɛ kyenkyen a ɛyɛ asomasi anaa ama ɛna ɛyɛ na ahyehyɛeɛ. Sɛ ɛyɛ obi mfomsoɔ, sɛ ɛyɛ boapayɔ, yɛkɔ yɛn anim no, yɛnhwɛ nneɛma bi yie. Because stadium na ne nipa egu hɔ. Look, stadium nipa 4,000 a ɛnyɛ akonnwa na yɛahyehyɛ na wɔn tete tile so. Mekɔ hɔ bi, ɛkɔ stands no, they cannot remarkably go beyond two major segments that form the stadium spans no structure. Ɛnyɛ nokorɛ woyi VIP ne fi hɔ a, but wode hwɛ nipa dodoɔ a na egu stadium hɔ. Eti sɛ woyɛ na de waa wo candidate anaa woma support particular candidate bi egyinagyina lanes num ne columns num na wɔn push sɔre gyina hɔ yɛ sei, me kura obi anim sɛ me support Dr. Mahmood Bawumia, onimonyamfoɔ former vice president. Kwame, sɛ megyina stands mu na nipa epush nkurɔfoɔ sɛ obiara nsɔre ɛmmɔ nye no so a, mɛsɔre. Ɛsɛ bi obuo ma no yɛn mu yɛanka kora, mɛsɔre because sɛbe sɛbe wɔnyɛ nipa ketewa. Nti that is one thing a ɛkɔɔ so a ɛntwa yi. Nti saa nipa bebrebe wei nyinaa no, ɛna ɛka biribi a ɔsɛ aye, nay, aye, nay. Nti ɛnyɛ even executives na ɛkɔɔyɛ no per se, wote aseɛ, ɛna wɔn nyinaa yɛ a a a no. Yɛkɔfa nkurɔfoɔ abɛguo na wɔn yɛ. Menka sɛ executives na anyia ntom. Ɛtumi gye bi paa sɛ bi a aye bi wɔ hɔ a na nka bi a nka ɛnyɛ saa na nay bi a ɛna menni particular bi a mesɛ meyɛ against ɔfɔ nyɛ no na meka. But wokɔfa nnipa bebree bɛgum sɛ ɔmo ntiam sɛ yɛ paa na yɛ mpɛ wɔn agum no bebree no, even more than nkurɔfoɔ a ɛbɛto aba no, wɔn need eligibility a ɛsɛ wɔn to aba. Kwame, saa ntwa yi. Now let's come back to vice president. Adeɛ a me ne wɔn yɛ adwene sɛ vice president yɛ ma no kasa, ɛne deɛ because one president, former President Kufuor oni hɔ, former President Akufo Addo oni hɔ, nti wɔn nyinaa ni hɔ na sɛ wɔn na no ɔyɛ former vice president yɛdi dwumadie kɛseɛ bi sɛ ya, ɛne deɛ ɛsɛ yɛ ma no kasa. Honestly, ɛwɔ sɛ yɛ ma no kasa. Ɛne deɛ ɛwɔ bi agye sɛ wɔpɛ sɛ ɔyɛ bias. Kwame, I'm trying not to be biased, honestly, but wowie na woka sɛ ɔnam stands num ɔnkɔ round the stadium mpagya ne nsa ma nkurɔfoɔ ma no yɔyɔɔyɔ abere a yɛkɔɛ saa program no wofɛ wode special recognition ma nkurɔfoɔ bi, nti wokɔgye wɔ mu sika ɛna organize program no. Kwame, woyɛ saa wie a, wofi sɛ ɛyɛ papa? Yɛkɔyɛ program yi, Vice President Dr. Mahmood Bawumia, wɔn gye ne sika obuo kwan so because ɛyɛ sɛ yɛn nyinaa raise funds ne yɛde yɛnyɛ kwan bɔne so. Ɛyi Kennedy Ohene Agyapong, wɔn gye ne sika. Ɛkyɛ Dr. Bryan Acheampong, wɔn gye ne sika. Dr. Adutwum, wɔn gye ne sika. Ne gye sɛ ebi koraa bɛka ho, wɔn nso yɛ aspirants, ebi wɔn nso gye wɔn sika, but these ones, I'm 100% sure. to organize the thing and organize it well. Na wowie na saa nkurɔfoɔ yi, yɛntumi koraa mpo ampagya wɔn nsa ankyerɛ nnipa sɛ, oh, nipa yi ɔni, ɔtuaa sei anaasɛ ɔno koraa ka wɔn tuatua sika, na ɔno so nkurɔfoɔ koraa ammɔ anyɛ wɔn so anna wɔn ase. Na woma baako ɛkɔ round the stadium a, Kwame yɛnka nokorɛ, ewiase wahu, adeɛ bi hɔ na woyɛ a, wofii sɛ wowɔ advantage. Enti people are even say sɛ incumbency. Ah, na why na kɔ around the stadium? Kwame tie o. Why na kɔ around the stadium? Oh, eh, Dr. Mahmoud Bawumia. Aha, sebia in his capacity as vice former vice president. Ɛna mebisa sɛ capacity as vice president wɔ ayi no anokuro yɛama no bɛkasa, which he was right to have spoken as obi a represent yɛ. Na going round the stadium deɛ, Kwame, what was its implication? O deɛ nka nokorɛ kasa deɛ o na ogyina for that time na Kufuor ni hɔ, Nana Addo ni hɔ, ɔno ne the next ayi a ɛwɔ sɛ program such as that, especially yɛn yɛ flag bearer deɛ, as former vice president ɛsɛ ɔkasa, because Nana Addo wɔ hɔ a bi aka Nana Addo na ɛbɛkasa. Eti that one, it's agreed, but taking him round the stadium round deɛ, it's just a matter of stage manage adeɛ. Meanwhile na sans no mu so yɛkɔfa nkurɔfoɔ bebree wɔn nto aba no bi koraa bɛgyina mu a yɛahwipo wɔn tu sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛma picture bi sɛ executives no nyinaa support no, which is not the case. Ɛnyɛ nokorɛ da sɛ aba no yɛbɛto sɛ no yie a yɛbɛto aba no. Ghanaians will see when ɛna grassroots no, polling station coordinators, some of the constituency executives and even some of the regional executives and some of the national executives wɔn bɛto aba ama no. Ɛno na yɛhwɛ, but woyɛ w'adwene sɛ wokɔgye obiara sika na wode bɛ manage biribi asupport one person a, deɛ mimi suro yɛ NPP, because we need that coherence to beat NDC. NDC nyɛ force ketewa. NDC wɔn mu opposition kura yɛto aba na ano hwɛ deɛ wɔn yɛɛ yɛn basabasa kakra wɔn de bɛɛ na ano yɛto Ablekuma Central, wohu adeɛ wɔn yɛɛ. Eti to come together and beat NDC 2028 no, ma yɛnyɛ nneɛma bi undermine the peace and the tranquility and the coherence and the teamwork. We all want to come together. Ɛnyɛ obiara na ɔwɔ politics mu a kyenkyena a ɔsɛ ɔnya sika wɔ mu. Obi wɔ hɔ a ne commitment a ɔwɔ ma ɔman no ne party no ɛso sen ɔno ara ne gain. Nti saa nipa no wontumi mfa biribi nhurahura no. Yɛka nokorɛ sɛ adeɛ a wɔn yɛeɛ no wɔn anyɛ no yie. Na Na ayi. Yɛda Nyame ase sɛ na nnipa bebree ahu sɛ deɛ esii stadium no na ɛyɛ orchestrated, ɛyɛ cosmetic, yɛhyɛɛ da yɛɛ sɛ Na. yɛde redampe binom na yɛde apagya bi. Honourable ei. Ɛno deɛ ɛnɛ abɛda akyire. Wonim executives dodoɔ wɔn wieɛ a wɔn baeɛ office, wɔn de wɔn din, wɔn de biara na hitherto koraa na wɔn nyɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛyɛ adwuma public ama Kenya Japan, but nnɛ wɔn nso wɔn bɛkɔ rounds. And that is how they were very angry, because ɔyɛ executive. Ɔbaa sɛdeɛ ɔhu sɛ nkurɔfoɔ pii ɛtete ne nkyɛn no, wɔn ni ne constituency, wɔn ni ne region, wɔn nto aba no bi, wɔn na ɛpagya wɔn nsa yɛ ae ne ne. Definitely executives no bu bɛfu. Na ɛyi ma mi mu sɛ o sɛ yɛse mo so mo ba no, Honorable Kennedy Akompreko Agyapong no mo koraa deɛ, ɛte sɛ deɛ na Yesu ɛsane Jerusalem no triumphant entry, wɔte pɔnkɔ so wei. Na masa hu video baako bi a open car mu na ne nkurɔfoɔ nyinaa yɛ yɛsesɛm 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 sɛdeɛ obi a ɛyɛ no deɛ. Dabi Kwame, ɛno yɛ outside the stadium. Ɛno deɛ yɛnya nkurɔfoɔ a na wɔn ɛbɔ se ɛma Dr. Adutwum, nkurɔfoɔ a wɔn bɔ se ɛma Dr. Brene Champon, nkurɔfoɔ a wɔn bɔ se ma His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia, yɛnya nkurɔfoɔ a na wɔn nso bɔ se ɛma Kennedy Ɔhene Agyapong. Ɛno deɛ nokorɛ, ɛno yɛ outside the stadium, but yɛka inner parameters na strands no a yɛbɛto aba. Kwame, ebi a wɔnte hɔ yi, yɛbɛto aba, wɔn a ɛwɔ stands no mu, wɔn na wɔbɛka aane anaa daabi. Ɛna yɛwɔ number a wɔto aba no bi mmerɛ mu. Na yɛakɔsesa nkurɔfoɔ a yɛakɔsesa nkurɔfoɔ a wɔn nka wɔn ho in their thousands abɛgu mu. Enti aba no yɛtoeɛ no, ayɛ te sɛ parliament yɛsi yɛ 276 yɛmɛto aba, ɛnyɛ head count, ɛnyɛ secret ballot or whatever it is. Na yɛse yɛnka yɛmfa voice. Na afei inside the parliament no, instead of 275 yɛwɔ nipa ebi a 1001. Kwame, does it actually reflect democracy? Are we adhering to internal rules of the law that we need? Are we sure sɛ nnipa no guo bebree na obiara yɛ dede gye so no, did they have the voting right at that time? Kwame, wonim biribi? Ɛnokorɛ deɛ me, yɛbɛku me koraa mɛka kɔpem sɛ mewu. And ɛnokorɛ no meka ma obiara, meka ma Dr. Mahmoud Bawumia, Kennedy Agyapong, Brian Acheampong, eh, Dr. Adutwum, obiara. I am saying this because whoever wins the election, we need the support and the commitment and the involvement and the participation of each of them to come on board to be the NDC. And the onus is on the national executives, the organizers, to at least refrain from putting up some of these behaviors because ɛmmoa obiara. Sɛ yɛsi yɛpɛ tumi di a, yɛnya wei menka with abufuo anaasɛ because menim sɛ Kennedy Agyapong will win the election. Ɛno deɛ, we'll be who what the results will be. But the point is, yɛpɛ free and fair elections. Yɛmpɛ adeɛ sɛ national executive sɛ Kennedy Agyapong anaa Dr. Mahmoud Bawumia, His Excellency anaa Brian, Dr. Brian Acheampong anaa Dr. Adutwum, ɔno ara out of ne tactics ne ne strategies ɔyɛ biribi na yɛ superior, it's fine. But when a national executive body, a section of them, and wɔn yɛ wɔn adwene sɛ they will position themselves in a way to illustrate and demonstrate their exclusive support and show partiality or bias, it really defines the detrimental and dysfunctional elements of possible defeat for the party. Nti afutuo na mede ma wɔn mu. Yɛn mu bi ni ayɛ politics no ɛyɛ over 30 years. Ɛnɛ na nkurɔfoɔ pii abɛma woka biribi a wɔn ntie, deɛ wɔn pɛ na wɔn yɛ, bebree wɔn interest nti no wɔn nte asɛm no ase. Eti obiara pɛ sɛ ahunahuna ne ade. Ɛnɛ baabi a nneɛma adu no, wontumi mfa ahunahuna ɛmɛyɛ adeɛ, ɛnyie, ɛnwini power easily. Okay. There is no way Kennedy Agyapong betumi awini 2028 without Dr. Mahmoud Bawumia or Brian or other candidates, Dr. Adutwum. The same way, ɛnyɛ de a Dr. His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia nko ara bɛka sɛ ɔno nso betumi awini 2028 without us any others. Enti na mesrɛ sɛ yɛnyɛ nneɛma no yie. Ɔho, yɛnyɛ nneɛma no kama na ɛnyɛ fɛ na anigyeɛ mmra. Na wobɛgye me sika twitwiridie to kɔyɛ election. Woyi so mi me sika no, organize nneɛma, asɛ manage biribi de ama obi a meka ho a, na no kuro, wonyɛ sure sɛ me nso ɛbɛyɛ me ya. Hwan na akɔgye sika organize de akɔma obi? Sɛ sika a obi adɔ. Executives no, ɛnyɛ sika sɛ korɔ no nso wagye ebi a doctor sika anaa ken anaa wɔn nyina obiara contribute. Of course, this election we need contribution. So they did the right thing. Menka sɛ I'm against it. Okay. But what I'm saying is sɛ yɛn nyinaa contribute. Na me deɛ, wo use the same money to prepare a stage and other things to make sure sɛ wode promote obi against me a, meyɛ nipa. I mean, whether you like it or not, me okay. happy. Except that yɛn, we are not perturbed because we win the elections. Sɛ Nyankopɔn se ɔmma Kennedy nwini, Dr. Mahmoud Bawumia na ɛbɛwini, anaa Brian Acheampong, anaasɛ Dr. Adutwum a, yɛn nyinaa bɛba together. Sɛbi wɔn nyinaa yɛ adehyeɛ. Nnipa a mabɔ wɔn din, nnipa fon nim o. Wɔn nyinaa yɛ nnipa akɛseɛ kama a yɛwɔ obuo kɛseɛ de ma wɔn nyinaa. Na mmom deɛ metu nkurɔfoɔ fo no sɛ, yɛpɛ wɔn kyɛw. Wɔn nyɛ na adeɛ no nyɛ fɛ na yɛn nyinaa ntumi mfa anigyeɛ baako. Because Ghana ha, the best party can never be NDC. The best party, although yɛn nso yɛwɔ yɛn weaknesses, yɛnyɛ perfect, ɛyɛ NPP. Nti mɛsrɛ wɔn sɛ deɛ aka ɛyɛ nkabɔmu a ɛyɛ turodoo, nokorɛ. Sɛbisɛbi yɛse ahuru bi pɛ nti ɛna aserewa. Ɔgye ne ba agorɔ a na wayi n'ani da baabi. Ɛna yɛse kraman wɔ hɔ yi, ɔnka wo a ɔmfee ne se nkyerɛ wo. Wote aseɛ? Enti nneɛma bi akɔ so a ɛbɛma others will also learn their lessons. Ebi akyina na wopɛ obi support. Sɛ yɛkɔyɛ program, sa fa sika bra. Wobi sɛ ɔni akorɔ no, ɔde ba a, either sɛ ɔmfa ma anaa ɔde ba koraa na ɔwiiwii. Adeɛ nso a wobɛyɛ a sɛbe akoma pɛ ni akyire no, Spirit papa nni akyiri no, yɛ a na ne results ntaa nyɛ. Nti Kwame, me deɛ Doctor Mahmood Bawumia ɔnyɛɛ bɔne biara. Ɛnyɛ ɔno na yɛreka. Brian Acheampong ɔnyɛɛ bɔne biara. Adu Twum ɔnyɛɛ bɔne biara. Ken Agyapong ɔnyɛɛ bɔne biara. Na mmom the organisers of the ayi no, wɔn yɛ adeɛ paa ma ne yɛɛ fɛ. Biribi ansi. Mɛbo wɔn aba so. Doctor Bawumia a ɔbɛkasa platform, ɛnyɛ bɔne. Of course, at that time, he was the right person to speak. Na mmom sɛ organisers no bi fa bi wɔn anyɛ ne yie sɛ wɔn hyɛ da organise nkurɔfoɔ ma wɔn bɛgu eh, stage no ayi stands no mu ɛhwepii wɔn to stand up to show sɛ wɔn na party no pɛ obi ɛsen others no, ɛno na ɛnyɛ nokorɛ na yɛ nnaadaa, ɛyɛ nkontompo on the part of those who organize that thing. Okay. It didn't reflect. Because Kwame, mɛtumi abɔ nnipa bebree din a wɔn mu meka sɛ onye abɛbu anaasɛ ɔnka ɔnyɛ national executive, ɔnyɛ regional, ɔnyɛ constituency, ɔnyɛ MP, nti na ɔte hɔ ɛyɛ dɛn a mɛtumi abɔ bi ɛyɛ deɛ menka ethically. Wɔn nyinaa bɛgyina ha, ebi pagya wɔn nsa yɛ de tea mu gye so a na sɛ aba ne ɛbɛto yɛ no sɛ nipa 220 a yɛde nipa bɛyɛ sɛ 700 na ɛbɛyɛ saa dede no, just to create that psychological impact and influence the decisions of others. But me okay. aba wei yàtò awie, aba wei yàtò awie, it is done and sealed. Ɛnna deɛ Japan ɛho ni. Báyìí mi sè ma kẹ́bi akyerɛ wo dawo sɛ wobɛto mi so sie okae ya. Even when people had no hope, obi a yɛkɔ election a obiara ni n'akyi, yɛn nyinaa ne yɛn nsa me truly ɛnɛ na wɔn sesa story no, mi na mi ni Kennedy akyi, honestly, nyinaa yɛn ni n'akyi, onya 37.4 o di aseɛ. Ɛnɛ system na na ɛwɔ hɔ a ɛyɛ aban system ne nyinaa ne government machinery ne dimensions ne nyinaa no na wɔn ni Kennedy akyi, onya 37.4. Ɛnɛ obi a ɛkɔ no kɔntɔnkorɔ, ebinom afiri aha aba Kennedy akyi, ɛyɛ den obi nso bɛfiri Kennedy akyi akɔ obi hɔ. Ɛndeɛ nokorɛ papa wia nkurɔfoɔ a yɛ support Kennedy seesei no ɛne deɛ ɛkɔ so no sɛ biribiara yɛ firi yɛn fa a wɔn ato aba no, polling station ne coordinators wɔn yɛ over 200,000. I stand to be corrected, are almost 100,000, sorry, almost 200,000. Ɛnɛ dodoɔ no se wofa abɔnten baabiaa, Agbogbloshie, wokɔ Kumase market, wokɔ PZ, wokɔ baabiaa, wɔn si Kennedy ade ntia. Wɔn si Kennedy na ebetumi agye tumi ama NPP. Wɔn si Kennedy na ebetumi afeesi NDC foɔ. Wɔn si Kennedy na ɔte fɔmfoɔ n'ase osuma nkorɔ a otumi ka nsɛm asum wɔn ama yɛtwitwa bi koraa de kasa tia no wɔ radio station. Mame ɛnyɛ mame sɛ Kennedy yɛ better than other candidates, dɛbi da. Mate. Mame na ebi kɔ wase. Ɛba presidential ade na bi obi yɛ far better than Kennedy, which I think so, but yɛpɛ tumi a yɛde bɛma NPP 2028 a papa ɛfɔmfoɔ no nyinaa nti either sɛ ɔmpɛ tumi no anaasɛ wopɛ tumi no, that is where Ghanaians at the grassroots level so obi osu yɛ su ɛne Kennedy Agyapong, ɔno ne ɛto ma na yɛbɛtumi anya tumi. Ɔba nso a ne nhyehyɛe ne ne nsɛm ka no ɛbɛboa yɛ ne yɛwɔ fam ne yɛso anya baabi akɔ. That is the order of the day. Maame na wase anɔpɛ yi. Kwame, Nyame nhyira paa. Ɔnhyira wo Kwame, yɛ nso. Afrɛ bibi na ɛnua ne me. Mate, mɛfrɛ wo, mɛfrɛ wo. Meda ase. Bye bye. Honorable Dr. Stephen Amoah ɛne ɛne twetwe nkɔmmɔ no na yɛmfa yɛ last conversation ɛntoa so ɛ na Ecobank sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wode sika